omo ema ye aduane sebe yebe twi yemoko yebe ye nkwan no ne ade ai se jene enka ho a enya de se eyiyi ai omo so se enne omo ba be ma yura ade toche ai sa ne tie ayamane ne amamre ai obi biara kane odi dwa okumasi bia na ade wonyina bitimi aba na omo ba be ma yura ade toche sababa penalty nti sa wote se jene fo aba ebe ma yura ade toche a ma emane nye onwanwa sanse sebe yura asase so ena omo tie ena omo adwuma ye bibia nti obi bia da amane ne amamre kwan so wodi dwa ewa Asantehene mu de se wa ha eya asida enni kapia enu ntina yeba yewura enim ena de etoso yebom paye ede manu se nyame onhyira no de etoso mienu ye pese yewura efa wo so na yewura aso etise yewa hayi nana ewo education fund se ne beya adesua ebetumpon ewo omayi mu nti yakota yensa 20,000 a yedi bua education fund no yesa kota yensa hill konfanochi enunso yakai eye bibia yenyinara se obi eho emfano a ohona bekọ akọji ayare sabia nti yenyina nso yawa ha yakota yensem 30,000 a yede beboa hill konfanochi emi se adi nti a yawa ha enono letase na kudi na yake chamu yariki na kudi na yake kubashi mchina sheka aga kama batun kudi dai wallahi ba wasa ba we am so bro odaro ma onana no yi o mi so odaro ma no mti baabi wabadaye odaro ma na wadwene wo mu ho sebe yo mu nsa be ko ma no nti kwada so baabi eto nje ne wo di ahye wo mu nsa mfie pii no matena ho a wo madi wo mu dwuma sebe wo nya bi ebo ma no akohoma o mi so mu do ase papa eso mani ayi wo mu fe odaro ma wo ba ye enwuma sua wunyi wani mfiri so umfa ni agro eno omuso atena se hu se da bi omu besom bi no maboa enti eye enwumasua foundation no omukrom nsem kanisika no million hanu afa hi konfa noche enso odaro ma otu din no eno so omuka ho bi yare ye bo mu a ho anu mbeko nti kakra ombetimi omuso beye omu ba ya no so omukrom nsem kanisika million hasa onana no metoje ni se odaro ma aseda eno mu de dawo omudo wase papa na wo stress nyame ma nkwa ahodi wom kwatenten na fatra seda ma wo mu na dan nyina wo so yo mbeye wo de besum bi wo maba besum wo so omudo wase papa otum for the masse jene for bejina yure nim na any foundation any he come for nothing so mitina midano conference committee ne so na yada as manti kesiye say matima dwene ye ho education ene apomuden ni nyina hia nti ya menhira mo so motimi atom nsa na maka ma ba be sa adwumedi amaye nti utumfo de mase bebrebe waye ni se we ne di kan bebrebe so besa ba se moto je na no na maka ye nanano mumye mpini je ne foye yampre wonu mai yampre jene foye echa chokra madam Sharon Dede Paddy bomwase na da Jennifer omoba ya omo bema yura ade toche didi kan omo se eye yura eye education fund adesua ensi achiba ayura boy no omo de eye tetisika no 200 million de tum na omo hunu se adesua ene ikrobia na so oman bia be konkan a ne gina adesua papa
ɛno nti ɛyɛ adesua nsi akyi ba yewura na dawroma ɔde ayɛ ama asanteman no ɔmo nso de sika 200 million tete sika no ɛne 20,000 ɔmo ɛde ɛtum ɛtɔ so biem ɛyɛ kɔmfoanɔkye hill kɔmfoanɔkye ane ɔmo san kuta ɛyɛ tete sika no 300 million ɛne 30,000 ɔmo de ɛno nso so ɛkɔ akɔtum san sɛ yɛn nyinaa yɛ yare a ɛhɔ ane yɛbɛkɔ nti sɛ nnɛ kɔmfoanɔkye yɛsiesie a na ɔmo nso ɛdeɛ a ɔmo de baayɛ tete sika no 300 million afei nso ɔmo san ɛda yɛwura se ɛne bea wɔde ama ɔmo sɛ ɔmo ntena hɔ na ɔmo ni ɔmo dwa ɛdie no ɛtu mpɔn nti na wote a sɛdeɛ ɛteɛ no no so no ukude no besum adoma eno kwesi de no besum oso ba ya wa do no mpanyimfo ɛyɛ hiko for noche ɔde adoma buska no million ha kaniska million ha ana wa adoma bu ɔde kasi fund so million ha adoma bu ɛna kwesi de so no besum a ne bom ade ɔkyea me o henkwa ne ɔkache fo bom ade adoma bu no ne ɛwɔ so na snap pentu mienu adoma ɔde tɛkyɛ ne bu sɛ de Anyinasuhene sɛ no so ntimi ntra hɔ ma hiko for noche ɛne ɔde kasi fund ntimi ntra ba yi so ɛyɛ ɔnyɛ secondary school wɔ hɔ ɛna ɛyɛ nursing school so ɔsɛ de bu wɔ hɔ nyinaa ɔmpa ɛbɔ adoma bu and I can't and now a year for the reference also almost go my dear Adoma. Before the was it? What do you run?